so you are so small no akamfo ye wo say gidie no e wo gidie bebre wo ye se ne nanada kwakan bebre akamfo ye wo bi akamfo no ye wo gidie bebre ho kakra ne nim pa no se ne nanada kwakan no ne kwanso ano gidie ni doso ofa me da si nanada kwa nti empempi no to gidie no a yenya no na amana bedane ye chiwade anu na kame ba hoyi nti ade na ye wo gidie wo mu no nti se ye kososom gidie no de a ene na sa ade na ba bedane ye chiwade ne se empempi de abusua mu ne ma na ye mfato ho se obi ye obretuni a ye gidie kire se na kraboa ene osebo eno kire se eni wo se oye osebo boni bia isan se sunsun mu no akanfo gidie kire se osebo no ebo sa ni pasu ni ban enze ye ugidie no de a na ne osu udi sa aboa no boni so odi ni boni a ewon sunsun so di ni boni a chese wedi obusua boni ana so wedi sunsun ebo ho ban no boni enti e kan wankasa oni padua e kan wankasa oni padua na je se unim na kodi aboa no boni a na se wasan so akasa edi achiwade aka wankasa oni aka wankasa ho odi aka wankasa ho jo abusua edamase eni enchechiremu a mode aman etiefo a mutie mgidi se sabre mohu se akanfo yengidie ene ye neme bi nso ye ochiwade na yengidie na so bi no na mpanifo kire se eduru bi eno aso san ba ye yen kasa ye chiwa ade nanada kwa otu na ye hyase afigidie so no na nka me pese yenhu yengidie ni bi ene se de etie otu me dase akanfo de ka akanfo gidi se abusua bia no sunsun boy ho ban anasa abusua bia no ye wo niam bia ebo abusua no ho ban ntani de kan ne akrabo a ye nyina ye gitum se eye akanfo mu gidie se ene bo abusua bia ho ban ne etoso mienu akanfo ogidie se nipa uwu a usunsum nam enante nti ye bi ye friend se saman a akanfo ogidi se wo honom ne etoso miensa akanfo ogidi se eniem abu honom ne ye ya bre a ye beye no no etimi ma nsusanso obaye so nti sa ade no ye nka ho asem se bia udware na woto nwom akanfo ogidie se ade nsusanso obaye so nti ma ye nye nti gidie ni bi no se kase ye kan ye bekoso aka so ye kakakrai na ehun nsɛmisa ni pagya na ye dibia piano se na ebe ya nkomodie no ebe de na akototin jo na akototin ofa we de nanada kwa acheche se de ye gidie ni bitie nanka ye hwe achiwade no so ebi achiwade no se na nanada kwa di kanka no se ye gidie na fa be ye achiwade ti se krobi se aboabo ha yinim se fiada ye nkwafu ya giedi nti akoye ye achiwade se du fiada na wokwa ifu mu a bi obehu bibi ya gidi se nsuo bi wo ha eda se ye nkum ye gidi ni bi no afi ye gidi se udidi na do nsa si fom a aduane nyina be fa onsemu akofom penifo ka kire nsa se ye gidi no nti e ma ye nye gidi a ye gidi no achiwade de bebre achiwade ni bi se sebe obabu ni sa onkwa himfi nsuo bi wo ha obabu ni sa onkum asasi bi wo ho a efiada ye nkoso e gidie no gidie ni bi no gidie de bebre ho bi no jo gidie bebre ho no se de ya chechire ma se ye gidie na bi susan be ye chiwade no na wo no ma nanada kwa na ya ka cho se udidi a eni kwa se otodum empanifo kasa ya no omo pa kire sen yo tu me dase se mi didi na bi a me anyum bi bo na me gidi se wo sanyum ebo de e me de pa nti metu bi de akire empanifo se de abida udidi nti eni kwa se oto sanyo ni bi se ne ye mi di kankan se gidie ni ho no ma ede nsusanso pa bre ni padua no enu nti na saa udidi a ye ntonyo ne bae na ni nkire mu nyina ne se onipa bia no o minimu ho no mo no odro ba mienu ene da ho ye wo de enframa fam ana ye wo ne aduane nso efam nti mpanifo tena ase ye na no mu ni mu nyansa pa o saa bre na abodi mu nyansa pesua no kwa no so enso ohun kwan obefa so obetumi ama ya tena ase aye niam bi a ebe boyen ye ni padua ene ya pomudine so ka kire o se odi na atonyo aduane ne be ye be kan se be tramo wa unyini ne mo ka kire o se odi na atonyo ma o ma me be wudi a so so ma me be wu nti wo be wa dwen se won tonyo na ma me ewu na so ne tinzi ne tie nyina mu ne se enya no kore se udidi na atonyo ma me be wu na mmom
saa duro bɛn mienu na ɛda ɔmo ne mu no bere a wodidi no nea mframa fa mu no tua sɛnea ɛbɛyɛ aduane no bɛtumi abɛsen ɛna bere a wokasa no nso na deɛ aduane fa mu no nso atua na kasa abɛsen kɔ nti sɛ wodidi na woto nnwom a ne mmienu nyinaa bie bere korɔ naa nti aduane no ani wɔ sɛ kɔfa baabi a mframa fa no kɔfa hɔ nom a ɛsɛ aduane atra me wotumi fa ho koraa wu ɛsiane sɛ mpanyimfoɔ mpɛ sɛ saa nsusuansoɔ no bɛba yɛ so nti ɛna ɔtena ase wɔ nyansɛm na ɔka kyerɛ sɛ yɛdidi a yɛnto nnwom woto nnwom ama me bɛwu ɔbɛni wotena ase fi mmɔfra so wate sɛ obi ato nnwom ama ne maame berɛ odidi ama ne maame awu da na mmom woto nnwom no nso a ɛtumi tra mo a wanhwɛ yi a wo maame nwu na mmom ankasa ayɛ dɛn awu nti nsusuansoɔ a wɔ yɛn gyidie mu no sɛ ɛboa yɛn nipadua ne yɛn apɔmudene ebi nso ama yɛn nkɔ nsɔhwɛ mu ebi nso a ama yɛn nkɔ nsɔhwɛ mu ɛsiane sɛ me ankasa krampo no mɛdi bi ho adanseɛ sɛ ebi wɔ no mu na sɛ ɛmɔfrɛ kora ɔyɛ ofie na ɔmu didi a ɔdidi na no na ɔsan so ɛkasa kora fa ho ɛnyɛ nyimpo na ɔtu no ɔkasa fa ho ɔbu sɛ na fa no hunu wɔde kɔɛ na yɛ sɛ ɛyɛ mpanimfoɔ no ɔmo ɛnyɛ maame ɛbɛwuo no no wankasa wo nipa no wapɔmuden nti no sɛ wo nkɔ nsɔhwɛ mu wɔ wankasa wo ho nkyerew ɛwɔ wapɔmuden ho nti no yɛsɛ wodidi a ne ɛmɛ dɛn mɛnto nnwom nti gyidie no ankasa ne akyiwadeɛ no bebree hɔ nom a ɛnyɛ sɛ nea yɛde abata ho no asotwe no ɛbata ho no ɛna ɛba mu na mmom ebi hɔ nom a ɛnyɛ saa ne teɛ sɛ aduane die ɛnyɛ saa ne teɛ o maame nwu na mmom ɛde nsunsuanso papa na ɛbrɛ wo nipadua no na sɛ wɔndi sunso di sunso bɔne nso bɛbrɛ wo nipadua no yɛbɔ ne papa no so na yɛabɔ ne bɔne no nso di aka ho sɛdeɛ adi kan kae sɛ wokɔbie wɔ alokɔto no mbrɛ a wodidi na sɛ ɛtra mmoa ɛna ebi aduane atra mu bi ama no akɔdi ayaresabea pɛn ama na awu nso pɛn ɔno mu na wawu ɔfa saa nkɔmmɔ yɛ yɛdiɛ so ɛsan so ɛde kɔba adwareɛ mu sɛ wodwareɛ nso ɛno so kɔ ayɛ sɛ so mɛnto nnwom sɛ nsumi odwareɛ na mate sɛ nnwom bi wobɔ baabi na mɛsi matu bi ɛyɛ me dɛ ɛsɛ no nso ma mentu bi na nkanka menu sɛ medidi na ɛbɛtumi atra meɛ ne deɛ ma mentu bi a na dwareɛ nso deɛ nka deɛ nka ɛfa ɛsi dɛn baa mu bi yo tu uni first semina na na papa no di dware no e kokodoma na ni papa no di dware ye bibia of kokodoma na ye kokodoma ya semina ye di yetimi di body ho ye before hata body ho ni ade aye se entie no no so nya mo nchina na na fo tie ye ni twi di ankasa de kokodoma sada ni na chi na be fito na mo nchi ayo woni tie fo mu tie nti sa edin of ade ama kokodoma no ɛno nso ne amonchi ne sɛ wotie na so nu amonchi a na yɛ sɛ saa nu asɛm na ɔkan ɔfa odimi de board ho ɛyɛ afenzu kuku ne ho no nso enso yɛ de yɛ ya hye ayɛ na hu sɛ wa hwɛ board ho ne yɛ de ayɛ ade wi yɛ hye ne ya noa de enwo ne ade afrem na yɛ semra tinanam de dware a na ɛyɛ pukupuku na sɛ wodi dware na sɛ wo to dwuma ɛbɛkɔ wanum wa hwɛ ne bi kɔ oyɛ mu a akola kɔ oyɛ mu a ɛde yare bɛbrɛw bɛma yɛ fun yare sɛne man frɛfrɛ na bɛdane ewudru ama wo ti sɛ ɛnto dwom na akɔwanum na akɔfa yare abrɛw ndi yɛ sɛ wɔto dwom ama mi bewu sɛne nana da kɔkɔ ho an pɛsɛ ne ma mi bewu ɛka ne saa huhuhu ne de abata ho nti akola bia ɛnto dwom bra wo dware ohun enso ɛno nso ɛwɔ hɔ afefa kura sɛ first bosome pai pa uzo bosome pai a efe pa ko yakola yebetumi asie pegi ani ahwe saa bewe na akon nyina yo ya ntimpanfo se he se wo hwe bosome ne cha behu agina mo a obodondo ewo bosome ne so hu pe ubewu nti onhwe na okon akoye oya onhwe na okon akoye ya because bosome ne da wiem ena ba mu wani so na ade ahwe bewe na okon yo ya ntipani kata ade huhu no bata ho a onhwe na wokon akoye oya ebi no afi wudidi so ayese emfa wo sensi fo modo sensi fo mu a eno so wo mami bewu tambia e kan wo mami na ewu because sebi pen so wo mami wanu abusua san enti tambia so wo ye wo ya mami bewu odo sensi fo mu a wudidi aduane no be seni akofo akọ asase mu ti aduane ni nwuyem eno so de pen fo kan no wonsa na de asi ho na wudidi wo be wie wo be se wonsa na agene na ye nwensen ya because si wa moja na edi mu afuru san no epim nti wo be nso wonsa no wo be wie na wonsa kora ho timpanifo kasa de se wo wonsa ti fom na didi aduane nyina be kwa asase aso a akola onfa ni sentifo na aduane kakra wo didi akoda no akwahye fom
nti na osuru sɛ ɔbɛyɛ saa nti no wagyae nti ɛno ne adeɛ a na mpanimfoɔ no ka de hunahuna na nyɛ sɛ ɛwɔ hɔ nyɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛbɛyɛw so anaasɛ ɛbɛyɛw koraa ɛde nsusuanso bɔne bɛbrɛ wo nti sɛ ɔm de adeɛ huhu ne bata ho deɛ a ɛnyɛ adeɛ a wo akwadaa no wobɛyɛ nti nneɛma bebree a na ɛnyɛ adeɛ a wo akwadaa no nso wobɛyɛ tete obi kan tete obi kyerɛ ahenkan 93.3 FM saa bere abɔ no onum apa ho sima aduasa nson na akyiwadeɛ no ɛdɔɔso papapaapa na ɛyɛ brɛ no nti no yɛaburuburu bi so a nyame ɛyɛ adom a dasɛnɛ yɛbɛsɛm so aba bɛtoa so na mo a montie bi no mo nso mate na yɛnkɔyɛ deɛ yɛgu so a yɛtoa so baabi yɛde bɛsi no nyame bɔ dasɛnɛ yɛbɛsɛm so atoa so na dakwa membra wo so yɛsi wokɔ tia fie anaasɛ yɛane so a ɛni kwan sɛ wokyea Otuo no korɛ na sɛne yɛdi kankan no wede asɛ yɛka deɛ asotwe biara nhyɛ da mata ho biara ho asɛm yɛnwie na yɛhwɛ deɛ asotwe bata ho no bi na deɛ ka kɔsi ni sɛ wokɔ yɛane so a sɛ bɛka fra kyɛmpani anim ebi wɔ no mo koraa na adederew so adeɛ baako nso ɛma nipa ne nipa nya nkitahodie ɛyɛ nkyea nti mi twɛm na ma nkyea wa bebisa ma asɛm nti mpanimfo susuye mu ne sɛ wokɔ yɛane so na sɛ wokyea a ɛmo nipa na kwanya ɛma ne wudi nkɔmmɔ nti sɛ wudi nkɔmmɔ no du baabi na sɛ onipa no so ntwa asɛm no so a ɛtumi ma wo sɛ wo ho nti sɛ bebra ama ne ama nkyea no twɛ mu kɔ wokɔ ba na onipa no gu so wɔ hɔ no ma kyea no deɛ ɔpɛ so ɔkyerɛ nyinaa ne sɛ ɔmpɛ sɛ wobɛsɛe wo ho ɛwɔ bedwam ɔmpɛ sɛ wobɛsɛe wo ho ɛwɔ abɔnten nti sɛ wokɔ yɛane so a wohyia ɔpani a twa ne ho kɔ baabi ne ne nkɔmmɔ nti awa owuo bi anim yareɛ bi anim yareɛ wɔ mu ne anim gu aseɛ no sɛ wankasa wobɛsɛe wo ho nti fa ne sɛ ɔpani anaasɛ ɔhempɔn bi ɛkɔ agyananbea na wahyia ne pani baako no nyine di nkɔmmɔ wakyea no na ɔnyɛ ahyɛ aseɛ di ɔman ho nkɔmmɔ nkɔmmɔ nso yɛ asɛm a ɛda wakoma so apɛ so ne ka ho asɛm na wotie afei wobɛhu sɛ nanana sɛ bɛka fra kyɛ wasɛe ne ho yi nti sɛ neɛ saa deɛ a twam kɔ ɔkɔba a bɛkyea kɔba no bɛkyea sɛ bɛyɛ a wo nso no wongu ho anim asɛntine ayɛ ana yɛ na yɛka no saa ɛno nana da kwa na woka asotwe ɛwɔ hɔ nom no sɛdeɛ meka sɛ yɛbrɛ no nti no yɛde wie ɛbɛhyɛ mu na dasɛnɛ yɛbɛba asotwe no so nso na ɛmom ne no yɛhwɛ na mpanimfoɔ ka bibi kora mpo obi anamanfoɔ yɛ a mu tie bi obi kora mpo nim sɛ yɛduru baabi a yɛka sɛ aburo yɛ a yɛwie yɛ sɛ aburo foforɔ kora mpo no a sɛ aduane no bɛba aduane no wofrɛ no kampo no yɛmfa bi anto gyem yɛsɛ wode bi to gye mu a aburo no deɛ aka no nyinaa ɛbɛtɔtrɔ ɛbɛyɛ sɛ ɛntumi mmɔ mpo yie mpanimfoɔ ɛka saa ɛnti sɛ saa ɛyɛ no ɔmo kasa no so ɔmo kyerɛ sɛ wɔfa yo tio sɛ aburo no sɛ ɛba foforɔ saa ɛyɛ frimfrimfrim paa ɛde yie nti sɛ wonya de bi to gyem nkanka yɛn nkwalaa no sɛ wonya de bi to gyem ne yɛka hwɛ a ɛnyɛ hu sɛ ɛno ɛdɛ paa nti yɛbɛfiri ase atwa atoto awe nti yɛbɛfiri ase atwa ano awe nti mpanimfoɔ sɛ mode to gyem a aburo no ɛmmɔ akɛse o ni na bɛyɛ mfɛmfɛmfɛmfɛ kɔlɛ bi anso ni wɔ pɛpɛ sɛ ni papa buru bɛbɔ ne sisi wo maako nti mpanimfoɔ ka saa asɛm no na ma yɛ suro sɛ yɛde to gye mu a aburo no ɛmmɔ nti na ma yɛgya mpanimfoɔ ama yɛnya daade atwɛn ma anyin ansa na yare nyɛ sɛ bi a obi bɛwu nyɛ sɛ bɛsɛ hwɛ nyɛ sɛ aburo no ɛmmɔ ɔmo sɛ aburo no mmɔ nyɛ sɛ ɛmmɔ ɛbɛbɔ ne mmom no sɛ na ne dɛ na ɛtie no nti no yɛhwɛ na sɛ yɛbɛwe a yɛnya bi kura ɛnhyɛ pata ɛna yɛni bɛba mpanimfoɔ no yɛni bɛba yɛn ho so na nkwalaa no yɛahwe ne nyinaa a yɛnya bi mfa nhyɛ pata sɛnea woka no nti mpanimfoɔ no ka saa de ne dwadwa ɛhyehyɛ ho nti ɛba sɛ ne mpanimfoɔ no kasa na ɛyɛ adaadaa bi no mode daadaa yɛn anaa sɛ ɛnya daadaa ɛnya daadaa na mmom ɛyɛ adeɛ a no ɔmo de ka hunahuna na sɛ mea na madɔ mafuo na aburo no ba ɛdɛ mɛsi ma awi no nyinaa ma mewie na meka sɛ metwa bi ato aburo no a wodua no nyɛ ɔde a nti mpanimfoɔ sɛ deɛ ɔne aburo obi nkane no ɔno ɔde atimoden bae na sɛ waburo abɛn sisi a na sɛ aburo no ɛhɛla amen na wototo ne saare na sɛ bi a ɛbɛduru ɔna fie na nada kwa deɛ ayɛ fɛfɛɛfɛ a wodeɛ mu amana anyi no wawe o nada kwa so anya abotrama ne deɛ anyi a ɛno deɛ ɔwe na deɛ a wobɛtumi asan akɔgye bi abɛwe ntumi nkɔ kɔ so wo deɛ woama no anyɛ fɛ wo deɛ wo fie ɛdɛ no wawe awie ɛbɛduru na na ɛda kwa deɛ adwan ɔka ne banku wo deɛ deɛ na ade ka nti ɛne deɛ sɛ ne mpanimfoɔ nka nyɛ sɛ bi a ɛyɛ bɔne anaasɛ nsusuyɛ biara mmom sɛ ɛyɛ bɛma waburo a wodua no abɛn na agyina ama wotwa tɔmpo a wanya sika
nyɛ sɛ bɛyɛ hwee nyankopɔn na ɛma buru no fifi nyɛ toton ade atom no na bɛma no ayɛ hwee sɛ obre na nyinaa no ɛwɔ sɛ wowie nso a ɛno akyi no wonya mfaso wonya sika kakra ɛto wo nsɛm na ɛmu no ɛni kwan sɛ wotwa na wo sɛ ne ɛdɛ na bɛwe no nyinaa na ɛsɛ no akyi no wonya sika biara ma wo nsɛm mfaso biara ma so ɛgyina sɛ wotwa bi mfikyɛsɛ na de to gye mu a deɛ aka nyinaa bɛhyɛ no wobɛwe no nyinaa sɛ fimfim paa ɛba sɛ burudua no koraa ɛyɛ de mpanifoɔ nsɛm a ɛyɛ na ɔmo ka nyinaa ɛyɛ na ɛwɔ mu papapapapapapa nti ɛyɛ na yɛnyɛ bere yi so yi tete obi kan tete obi kyerɛ sɛ yɛdi nneɛma wei sɛ so a ɛyɛ na ɛbɛboa yɛn pa ɛsiane sɛ ɛbere a ɛwɔ mu yi akuafoɔ da so ɛyɛ kua ɔmo ɛdua aburo nti ne yɛka ne sɛ a na woyɛ kua na wo nso wodua aburo no na wo nso wafa bi ɛde ato kotodwom na da kwa ɔyɛ mbra wo so yɛsɛ wopra dɛ ma nadwo ama me bɛwu da bia asɛde no ɔfa di kan yɛ no yɛsɛ wonni wu a na wabusua ayɛ dɛn asa nti ɔmo nyɛ kan yɛ ɔmo ka sɛ wagya ɛbɛwu da yɛsɛ wo maame ɛna ɛbɛwu yɛsɛ wopra dɛ ma nadwo ama me bɛwu to sɛne yɛdi kankan yɛ sɛ akyiwadeɛ ne gyidie no a yɛka ho asɛm no ɛboa yɛn akasa yɛ abrabɔ na ɛboa yɛ asetena mu nso tete berɛ no na yɛwɔ biribi a ɛfɛ sɛ sika futuro ne ɛnamanfoɔ mu nim sika futuro gold dust ɛno te sɛ anwea ne yɛn nananom wɔ saa nneɛma no paa nti na ne mpɛn pii no wɔn ɛtumi hwie gu dan mu sɛ ɔbɔtɔ ketewa bi mu anaasɛ wɔkukuo ketewa bi mu nti ɛtumi hwie gu dan mu nti anadwo kɔpra a wowɔ abɔfra no a wɔpra no wonnim nsonsoeɛ ɛwɔ sika futuro no ntɛm nti wopra anadwo a wopra no nyinaa tugu ɛna agudua ankasa ɛyɛ gold no sika kɔkɔɔ no ebi kura na mpanimfoɔ no bi wɔn tumi de toto wɔn mpaase nti bibi a nkura ne nneɛma atwitwi bi abɛto abɔnten wɔ abɔfra no wonim anaa maame no a wɔpra wonim anaasɛ adeɛ ɛsiane sɛ saa bɛrɛ na kanea a ɛsire paa nu nti sɛ da hɔ nom kora no a wohu na woapra akɔto atwene na wopra efie mu adwapadeɛ wopra busua mu adwapadeɛ wopra wo ankasa woyi edie nso akɔto agu nti berebere ma amane ama nti ɛmpra nadwo sɛnea ɛbɛyɛ anɔpa sɛ wopra no sɛ ɛhan da so a sika futuro ahwie egu a wobɛtumi asesa sika wɔkɔɔ ɛna ɛda hɔ nom a wobɛtumi afa ɛde ato baabi a ɛsɛ fata wobɛtumi de ato baabi a ɛsɛ ɛfata ahenkan 93.3 FM sabre no numa pa ho sima no aduanan ɛnan yɛbɛbie telephone lines na mo nso abusuafo mo tie ɛwɔ fie na sɛ tiefo mo tie ɛwɔ fie na mo nso mabam ɛyɛ akamfo yɛn akyiwadeɛ bi a mo nso munnim no na mo nso mo de madwen kyerɛ aba telephone lines Vodafone no ɛyɛ 0201 944 485 0201 944 485 ana MTN 0554 8209 10 mewie kura so ɔfrɛfo bi aba ha nom sɛ tete obi ka ho tete obi tiro beba kyɛ odi ne baabi a ɔfrɛ fi ɔfa na ne wanchi Sabu papa. Azata. Me pacho twumu fi ofi no kakra ma me wa na say ma so wa. Aha. Afedi eye. Ofa na mo me nti wan. Me wa yi ate bra. Eti me ho se program no bedu na maba. Abi. Oh ya dia me show. Program no die. Me dam ti na. Oh. That's it. Bia ti se me ba na me die de me nya di papa. Yo, yenso yeda se pa nyame onhwa wo. Ti de me kan no so obetimi aborem na wo de adwenkyere aba. Titi obi kan o. Ti obi che. E pa cho odi ni be bia ofrefi. Esem ko je mi ta tesira. Ojo pa cho yeti o. First no aya wase bi wo na o wa kora popro na awun wo ne chire wo to hwa hwehwem na no ayampa na se me ba cho bra bi o si o wo akora foforo na o ye den a na to wo ne chire a ta kola no chire atihwe enu no ayampa na se yo ofa ese o se o nas o akora foforo na se o wo na chi a sa akora na wa wo no ni ku na se o hwa hwehwem mpanifo ene kan asase sɛ akɔla no nse obɛhwɛ akɔla bi afi na ɔwɔhwɛ yɛsi akɔla wi a wɔnhwɛ hwehwem ɛnyɛ sɛ ɔhwɛ hwehwem abɔne bi abɛto no ɛnyɛ no hwɛ ni mu ɔkɔhwɛ no bɛbɔ
ahwehwe no bɛhwe hɔ abɔ ɛbɔ nso ebi twitwa no tin penfo kan sa ade ni wabata ho sakola nhwa hwehwe kola wo wiade nhwa hwehwe mu obehu ezi obehu ni saman ya nsade ndie nti de nti penfo kan se bɛbɔ akola no ebe fini sa bɔ hɔ na enye ne ya hwehwe yi a sɛ bi ekura yɛ mfefefi kane de gyina hɔ kɛse ne ti hɔ to okofa no ya hu na so hu ono sunsun na hu so hu akora foforo akɔ no ebu mu pe bɛbɔ ɛbɔ nso a de atema ba etwitwa no temperature no kasa oni a ofre a busa em gidi sɛ wate wo ho ase titi obi kan me pa so we do gyina so ache na dwumofi ni kakra ma yɛn why o mo chire kura me na bi no me pa so udi ni bia ofre yɛn fi na so ba chance na so ba chance ba so ma yɛn ti o ya yan kwara no e say wonna my especially wonna mu kwan a ya te won fa wachi e dante to say won kwara say na o de wachi nante kwara say ta ya saman obechia o enti di nya no mo pa cha de say ade wonna mu yobo kwara say e bi da fa mu kura puli e bi do ba sa abu atia da ho o ba kutia na so enti sa ya fa nya sa kwa bi de na tetefo no so ya na o mo ne yen e kasa mu omwa we wasem a wo kan kra ma saa be ya yebui ebam me dan ya ma hu nyame na me butu ana me den wo wani hwe wani mu kra no uti ade so apra na wo do achi na eko obi ewo anum se man fa nam dem titi obi kan e pa chodi ni bia wo frefi system order checkpoint ba choma yenti o e bi order car price ba choyo yetio ba choyo Pepacho, the fucker sending, and Chelsea and I'm pretending to come kakra. Ba choyo busai. Almost say, Nanan Kansua, Nanaka was Sua, and then the day, so the music can the come of kakra. The Indian Mukansa and he said, Sana and Kanswano, Sabre no opinion when ye dada. And he say you can't cancel papa neba na neba no wa wonu nana no wa nana otoso enan anaje num mfa say enu na miensa na ono nso benyi beto no a na wa hwe enu tam a onyia meto no na bre akokora no wa firibu but ben for say we dey wa wona na cancel na ben for say sa nana na make a friend na cancel ne nana e di agora na o de ne stick ka ne nana so a obiwu enye sa o kana so a ene obiwu ni mu na chete akola no wanyia beto ne nana no wanyia beto nana no dada tine mam kan say nyete o be kana so de ne sin kana so a yo you know about friend fi odanka price you say what you want titi obi kan e pa chodi ni bia ofre fi ya te wi ajade mba cho mayenti me mo ane say mpenifo de ombekire na ye daachi ablabo tomia ombekire daachi no wuntumi nkafa oha infamba nti no mo kire daai ni nti sa omaka kire wo say oye akala o hwe ahwehwema wo ti baba enti sa na ahwehwe no ba ebe prawo nsa kada penifo no so eni nti na ana omkamba de kyerɛ no nti jama o mo kyerɛ nyina yɛ daachi sane anka program enfa mbranya nti o mo kyerɛ mu dasi kan yo yeso ye dasi pa titi obi kan titi e obi kyerɛ ene ye bre ni ntino ye ntimi anko akwankwan ni ase etiefo mo mfa nkyɛn nyambo adase ne sɛ adom ye ne ba titi obi kan pepa chodi ni me bia ofrefi Atom did me Jenny from Castle or Daka Price. Or Daka Price, but ain't you? Pacho, a movie with best you out. I say a boy in China, not in Quania or Nim say we have a book, but as a Chinese thing. Diagole wa de na ye mube but we be satem. Ele yan banko benen so benufo fia ebe na nkasa nse se ensu to a
na enche nku ani agye de ya kan nyina se nsuo to na se enche ewre ho a na se enche be nane asa na ase nso awia nso bo nso a na se nkuto nso be nane ase nsuo to a eni wo se nkuto mo na ni gye ana se awia nso bo nso eni wo se enche nso mo na ni gye akwese ebe na ye ka ne se ukose abo asi unua so a enka se so free nso ka se sorry free yen so nsuo ni gya ya awia na eba ana awia no so gya ya nsuo na ebo nti o se ye nyina abo ye ho ban se na ebe ya ye nyina ye ho nko na ye se ye be ka nyina ne se nsuo to a eni kwan se nkun ema na ni gye na emom ka hu se awia nso betinya abo ma nso ye de wana ne nyina ne se de ofreti se mim se oyabayo a usua ye meka che ni se ni nua bi ho kire na ma won kugina ba bi nsere na se ono ne ho ankire na ono ankata ne ho nipa bi pa nso betumi asere ho akire no nti aya ma ontensere oti obi asema ya mensere yo ti ye nua ba na se ye ba ofre ye no se de ebe na obebu ye no emu asehre na empanifo de ama ono ye mfa ofre fa ofia to kwampo wa no si na ye fa dwumadi no embra awiye ti so bi kan we ba cho nana wanchi Kasi via wawo. Frozen. Masa mite mbele woka se. Sa ubanguda na se wawo na ubanguda na se biwa denye yi. Na woni kakra no osanka muchi mu kakra. Se bi ni ntie penfo no yes anse se ubewu dade a. Se wahu awerho ene ebu adade da. Se ubenwu dade a uwu a ubani di kan wu a so ye pani so ye ketwa panifo ma wo frɛ anwere fitaa kyesa akola na wawu no okɔ akosiesie ne ho asa aba ndi sɛ wo ko su ko ye deda ebesi ne kwan besi na sama do kwan nti ne panifo obedi kan wu a ye hela ama wo nya yie no sa ma wo nsu bɛhɛ ne ama wo frɛ ntu fitaa ne ama wo aduane adi kyesa wo de dwodwo akola no sɛ ne bɛ ya okɔ a obesa aba sa amkwara na santifo from say sodo na se kwa sama yo busian edase sabre ede ofeno ebesi anum sei na maje mapamfo anu dise ma twa to krampo na ede dwumadi no abawiye akasima no nsia na no nsia bo no nsia bo a ede no nsia kase no ebebre mo henka na 3.3 FM nanda kwa Otuo me dase sane ede bia medical kan say ye na nanu mutena asisu ye nyansa ena omdo bu nyansa ni gyayen na yen ntirima ne de ase nyansa na nanu no gyayen ya to agu nti ama ene yare adoso eni ma boni a ekoye so ya brabo mu nyina bibiri na ye se ye nanu nyansa no mu gyayen na yensu ya to agu no ana ama sa ne ma we nyina adoso se tete ne ye se woni abo akoda yekumu ene ye ni so enti na efe bi LGBT plus KK no plus ne se bi ka fraje obi ensem hu ne won di betimi ne abo da betimi adan wo nipa betimi adan no ho abo ense ka sa atiwade na ye ka ho asemu yi egusu ho no ma nka menyi ni se wo be ka se one abo ekoda ai na ekoso e wo ye asetena mu nti de mesere ne se ye nananom ene ma omde gyayen no omunyansa om kuruchiri gu ne ma nipa som di bi bu nkrata so di gyayen no moma yansa ye chi ne enkofa sanse mpani fo san kofa wo no e ma adwene mu bie aya na ka se ye nchi e ma adwene mu bie nti me masema me kan twa to no se yenko ye chinkofa ye na mu nyansa mu gyayen na me gina so achia mikro ma achia bompefo mikro mu hene bari mu akwa benado me ma me adwo ata me wofa kwasibi mpon ana anche bia e ba kofa na so a e achim gedem ye anka se gedem ya so ano me nuanu mu nyina ene aboaboma nyina me yere akuampoma kwadwa no nya amaseda ene madofu nyina me chie obi bia omunyina so ejo so ofa utu dia metimi aka ni se mesre enem manamafo sa nsemsem na yakeka nyina ne yade a ewo ho mayen na enye se bia ye ya yebewu emu atwi efiri esane ana amane ho ana so opira ho enti se na nanu ka che se yedidi ne tojumo a umihu se didi a yedidi nya djuma ye to ne mum se ne na nada kwa kan no ahoma mienu eda wo minim no se ni mienu ko bie ne duane famu a e de asem bebrew na ebeye wani wu nso se wuti ni pam na odidi na atra mo na bowa wanhwe yi ne de wo kwasama do kakra mitumi aka kira manfo no mi emfa no mi ya me na